Wamo awoho wo from Montemono egusua wo mu ache sebia obi de ne ho bedom seed enhyehyɛ na wo SSNIT mu anaso wonfa ne ho endom won bi ni Adom Kasee edin komoyi Mo egusua dwendwen ho ehwe se SSNIT seed nhyehyɛ yi a wo mode aba no se wo mode mo ho ebehye na se wonfo won ho enhyem abrahyenkafo no ni Adom Kasee ma ne boni twetwe nkomo no ebi mu wɛkyerɛ se omonim de kakra e de fa nwumadi ahodo a SSNIT adwumayiko no edi ene mfaso a de magana de hye mu bi eno nti se adwumayiko yi de hyehyɛ foforo aba wato ne din seed a o ma yekra do so mode mo ho ebehye SSNIT de mate SSNIT nka me ame papa kura no na oye SSNIT contributor and up to now our pension ofie I think the contribution oye tamana or adwumamu no eno na oguso enje akra na yenso mo akra yenso won yenso dey support me akra. Yeah. Oh, you know, at first, Yehuni said it was meant for only government workers. But for their new introduction, no more they are SSNIT seed or whatever. It just almost extended. So, organ test and no more the government workers need to never say non-formal certainly pay a buy payroll. So I think it's very good. Eno achi ashankafo ne bi nso so de to Adom Kasee nim se nhyehyɛ seed ya SSNIT adwumayiko no wadi aba no enya de se wo mani agye ho isan sempen dodo na no nsiachi manwumako bi ye de musikedwane to monim di nti a wo se san nhyehyɛ ya SSNIT fo kyerɛ se mode aba no omode omure ehyem abɛboa yɛ sɛ yɛde ho tuma na sɛ tuom so kakra mo hɔ a asɛ da